Adrian Mami. Kanjinga. Mami. Tiwa usha. Enyema uye nyina mami. Eyema. Adrian ame Mami, bisam se die na wo ya enye. Mami, ade nti na wo di yawo. Enyema etwemu no, edi di bonesa. Mami, wa ho odin mu no, untimi ema bibia enye pewo. Unia hodin. Areto enyina wo nananom ene obade nsem. Ade nti na opese oya chinchina chama ebusuyen mami wo se ebusuyen. Ade. Mami wa ye bi eja yo. Wa ye bi eja no wan hwe yi a dachi hunhu ni yi. Oba ne me. Oya ade na nya me di se me ka kire wo. Se de me ya ade nya wo ka kire me se bia o sei menye sei no. Sa pepepe na mami so me ne wo kasa. Mesrewo. De wa ye no. Mane mpemwa ne jai odaroma. Na me ma ya die. Mami. Me ma ya die. Mami wo timanim he ka che me se wa ye die. Mami de koso abusuen mu nyina. Mami nti wo pa che se wonnim ho bi. Mami hwe na nan wanim. Na de me ken se me bo aka kire me. Emane nye se wia wo ya de wa bra obi ehu. Mami se wo sie wo hu wia wo ya de obi so hwe esie tetew. Enu ade anipa ya ye refi ye ho. Obaye wa bi se wo sie wo ya bone obi so sie tetew. Mami hwe ye. Wa hwe ye anim kwase bi ba na se towa. Boss yi minti mitwitwa nyew. Ekruya yetimu mami wunnim se emra wa. Wa hwe ye na nananom yi usu krata. Mami na wo dey fine. Misro. Di waya pem na manenso wa wadaroma. Wati? Unfime. Modo wa kan mache. Oti ne sei. Jami menya bonu bi anche o che meya bonu a. O ri me che mache. O kan me ri mache. Mami, nti wo ba ne me. Waya ade a me hunu America no. Untimi mpa mu nka nkire me se o sei. De wo ka no, no krenti me se o menye bio. De wo gina na wo gina za wo nya hwe. Ma ya die. Bonu hu bi kida me. Ma ya die. Mami, wo ye nipa bia wo hu. Utrimu asem esum papa. Why se huruye? Mujam pa utrimu da. Na mami de me kan nyina ne se jai na se wo so nya ya. De me ni hwe ka. Oba enkase BBC a enkase mi hu yanka wo. Sa asem no banyansa ne bia ni wakabida. Se wo so unti de me kan no na se wo nya hwe ya. Mate, enyama na nanom. Why? Ya mi hu ya ne cha wo chai ofiri ni da mu hanu mu abafa konya atena me nchai maame ya wo ya na nje jai maame ade a wo ya ne nyai mi che me ade ya ban wa che chinchina ade a wo ya na nje jai me maame yes daye yes ade ne dia ani kan na te se to say na maame say no kwese de wo ye no so nya jaye na dia ba no maaye say de wo ye nya maame de wo ye nya de wan kasa krum ha de wo ye eye ni ana maame maame won ya hometi o won ya hometi papa kana minti minka kase mo empia bontintia adai te say me nua be ma be so da ya o si jaya jai yo okay come there uko jai uko jadi amaya dia won jintu so da afi na kai uni abe ma se de me ye no njai jai na won to ma mi jai onya ko ye jai ya sudi ma me se me ro bra papa bi de amamu
Woman said him in foodie eye. Men come ma. Only a could be associated a choir, but also maintaining gay. So what I say, Sir Boy be a chin or the monk on corn in him. Said he didn't fear Corano and what then? Most I have Bodom, or so how damn so. Don't so be dear and what then? The child only penny, the Margaret and walk with see and say, if it's any Freddy, I'm capable here. Near Comaya Bodombi. Let it through, be paid them on idea, Juma. Neka crab can say, beside your kung fu no, see a baby deal, say me who dear minute. I'm a friend more, some of them will be on one. Tiawa, Papa. No Canadian can equal swan. Also, some chairman call Adrian. Which is a Bosiana day, becoming one catch Yeboah. Which you say, Papa Yakin. Obia nim se me wotie krom ha bebia bobobra na kwa kudru ene na neme moye dende nenso odibre ne wani monyam ebu a wo ni kro yimu de obia eye nenem se na se susu ampa se bedru china na wo ko gina obi wo so kope bosia nipa ne betie wonu wasem bewi osime ne bi ono so won kana no ntumo no osa de kodidi nkomo ejampa bi na say dem say de adroide na fe yenso so ya semu baba be dampa wa bonte timi papa me ka me nko ade a wo de mama ne kosi china eja papa asma wo kana me suza wo sika pudu bi da ho oh papa say na mama guso de mama ne kosi china me wo ne say mpanyi se abokusi o se na bedwafo no nanyiwa e ka ne ma ofie so kura na o mema no mo bisua no anu mamote yi se nipa no de asem ne beko no oduma nkoma nim se ampa be mini bie na man ko wia no makobosia bonko ade chanka misuza nkanya bone papa se adasa de obeye bia ye pemobro papa mo wani monyam soso na wo de to chacha nti wo de mama ne kosi china wai me ame hu de se de be ya da bi unka se me ka se mame ene nkosi china nto de ne kosi china na me de amaw e we de oduma nkoma be me fe bibia ba papa ajo onyini se wo ska bi da bi na ayira nki busa wuzu ana wo so ada ya wo ya kura bia ho ahomete wo ha adwen pa wate ebetia basa ebia sika ayira da ba bia no no wo so no so di sika bia to ba bi o su diska bia to bi afa no say your time na wo time ma na nya wo se wa fa afade no ba bi no de afra bi fra yi mu papa nko senga mafoko anka mene ne bedi Alright. Mama, Na go home koko. adwo asemi pa ma dwo mo ache yi. Obi achamo. Mama, nya bi mi akodua. Ko bi abai. Na kodua be na nu. Na uni aba ma ba. So wa yelo. So wa fa hiyo. So me dwo mo a me tiase. Me nti ni ka ba bia ye hwehwe e kira kwan kwa so ye hu no. Mama, Na no so be to mu da bai. to mu da be se mama. O ka kodua e wo ha no ma. E ka ye hu nkire ye. Ka ye hu nkire ye o mama. Ka hu anu obe yama na de abo so ma de asa ho no. Na aduane ba na na mo ba. So me nyen. Me na he no wo. Ye na no mo. Misramo. Mo ba bia me nyen ubo no ho ban ma wai. Asem wo edie. Ya ko bi ani de se. Emi da me jeng wa. Ya sabu abi na ati na yo. San so so wa wo. San so so dia yo. Ide ko dia de min so ati ati yo. Hey mama. I don't know what kasa. Abai ka se. Asa seba wo kenye. Wo bi chema. Enye. Chacha. Ko obi de ba bi a ni kwa yo mu. Ni kwa wo. Chacha. We na wo di ni. Chacha ko ti na ni kwa yo mu na. Why didn't why you do much in Timber more you do my and who said Tom and I was gonna know. And I didn't know. And I just said, oh, I didn't know. Why didn't I do it? Ma. Yado. Asamunya wa re humpo.
Oba, yɛhwehwɛ oba yehu no. Onua bɛma prɛko ne ba. Yɛhwehwɛ na yehu no. Wotu hɔ no sɛ abo bi akyɛ nawe sɛ ne wakɔwu sɛ wakɔyɛ de yo. Onhwɛ mu wɔ hɔ. Onhwɛ mu wɔ hɔ sɛ. Na me ba. Wacha papa bi, wacha hwe ko. Ono kura ti wawu. Na se ko dia cho se abo bi atwe nawe o. Se wa yiro o. Se ti ne kwa ye mu no ye na adwuma o. Eno ti de mi sim sei. Na so ti mi sei. Mi simu bi pa ma mi simu bi sense me nua be ma no ne prɛko mi simu bi. Kwa ye mu hɔ kora so obi ani mu hɔ. Me kora de minim hɔ kora nkasa me nka mati no. Ka ba ko ho. Ka me kwa hwehwɛ no. Ucha akoda di owo amamofu o. Ucha akoda atene wai. Wo dia. Yo. Tena ho. Ate. Si wa wo me na kokogbo no. Ayi. Abi kudo bi so. Me modi. Mama chai. Mama wo ye me wanwo. Akwa ba eto. Won sem bi wo na sa wo keka. Enye afa kwem. Chawa hu. Ma bodo amuni ntira. Nka so oboda ma mi ndi watemu. Mi ndi watemu siro. Na akoda aka tiro ni cha. Na cha mu bi ha wa ya emfa kwem a. Na uni no ya papa. E de cha ma boda. Oya. O de sana me kan na etom didi afa che me. Na ndi me tiasie. Me tiasie na unu nua be modi nkoma afa ho de. Ade an nkoma. nkoma. Ka mo kwa hwehwɛ na kira kwai. No ade ne ho kura wasi wa. Wasi 7 bread asa. Wasi ne be ma to. Na me dia oba be ti ade na me dia me ye. Se mama wo na wo ye baatai. Tinka wo na wo se wo sole preko. Nka wo kɔ. Me nua be ma de ne ye. Akora yi kɔ ye wo mba ye. Yen kɔ hwɛ na kira kwai. Me na me ye baatai. Na me na tare ho ayi na. Ono mo chogu na no. Na me dibi. Na me dibi. Uri amenko. Ko me do amoko. Mama mi nka wie yo. Wa chambo furaka. Dia hin bi. Mane nyi wo meti kakra mama. Achonwo da wutimi da. Achonwo ya. Me da me na cha wono ampa abi no mu wada wana. Edi atemi. Ada kura so eno cho. Edi aba so no. Mama nti wo kɔ. Na ko me do. Mi ka cha wo wa chambo furu. Na chonwo ya ria. Amenko me do. Kasa che me. Obi be gina ha wo titi ntima area san. Body. Na me papa. Samu. Sana kan papa so no de adro no te se na ho den asa. Che se sika fem. On se kodua kwa wo mai. Ono na kakra me so na me de te chinka kakra. Se de akwa ne so se wani sika. Tinko peso okobusiam. Na susu ampa sese me papa animonyam wo ni kroyi mu ni bu ani padema no ani die na se papa abete simonte so okopɛ kosi ade ho se no kwasema asefam ti medwen ho na me ne ka se wo de wonyai na eniemia me de simanim gu ase obia anim ngu ase ni amenti me hu hwim na ne nkopɛ bi ba ti se wadi de kakra bi a wo bi afafam me wate fafam na me fan hwefie anim ya akopɛ se kodua ebeba me se kodua ba anye bia wan fa hwe amakura na nye sika na me fa meto de da wate wadawo ni obia me kosu a kire no etwa mani a wani ma o de enkasa bebre mama uskani bi yanko fina me go iskani bi twa be mami ese mama usikani bi wadu chidi so be mami na bra me bring na cha hwanti na me bre wo nti sa ho kira ba fia di nti na wo se me hwe wo ma fa ho kire mi ana no nshira wate de meka ne so de nya bi hwe wo mu se me pem de ba ba so de me fasika ne se bia minima yonko fe da me no men pede wo ye no men kasa besia na me de mawo na di nti na me do eno ne wo ho se sika ye penye sabin kole sika bi asa e bia na be fa ne se min 20 kakra bi a obenya ama me bia tu de wo ho no ma wo feel so wo fa nya hwe ye da ho kwa no ada ma fa me wate fa fam me pe me ba be cho de da me se sika no dodo bi a wo pe bia no yenko meko abia kwa no de meko ko yidi ama anya besia na me bo
Me de ma wo kwa. Wo de wa ya ma na ye fa wa so ma hu so no kwa wo yonko da no da. Me ye ma wa ma ya ma me a me ho. Na no shira wa ti. Ya. Am wele. Na no ma da wo ma. Na chechuwe. Sa dwendweno. Me ko da mu amena. De obedi kura ho ade ne. Ara kan ni sei. Ise be. Ko bia ko ye okoye. Me ntene nka. Me ko yi so enam ewu ba ya mantimi nkomu nyina kate asi so. Oh. Body esisi wo anka me kwakwa me ko ye kurom akromfo so ate ni nyina so. Me nim da bia wase ye fira ati ni ati asi me mu a ena de me medi kura ho ade na. Oh, cheche kura di. Ise wadi di mu te. Cheche akomo nko na ku ya. Cheche ko di ya wa che ya. Obedi di no amam bia di ya. Ono cheche na cheche. Eno kura na cheche na ya. Ise wadi di mu kura na adama de bi. Cheche di ya. Aya dwen dodo. Efo so amaye ni se kwaye mu bo. Me do koto ni koko akiri. Minimo. O si papa bi efre ni tu ahi. Ana me di ni bi ni. Se tu ahi no no nko anya akira me ba ko. Me kwa wono so koko tu asoro saa. Je se wontie ma no kura asem o se nwa ho. Anya ni wa. Akwa mu kafo aba me tra me fi ama die wu nhye me che se ana me sa da na me amade ba yi. Ehe na me ko. Wo. Ehe na me ko. Ya wan pada. Akoda we che akokoto achache. Wan pada. Ka wuti no ko ya no. Ani no ko che ho. Akodia. Ewi akwa ba. Ise na we so ya den wodi. We ya de. Ya furu mo ka mun kwa na ku mi. Isa dia mi ni. Cha. Adia cha na adia cha. Efidia masunusu no wa hodo am hwe so. Me ha mani ana ekwa aduosi a. Enyi bi. Wow! Akoya aduonu aka. Vampara. Just okwa say they wash no sa this way. They say na kasa no. What say ya bra bonu masi. Achi, you good yacho. Achi, you be ready asa. Na mo kura do be tu kan chire mo cho. Minti transe ya. We say won chire ko. Ani fa ni tiri no mu kuri mu. Na me konkurasi nkore. Si me nya bosia bi kura wo wa na mo fa mpe bibi ni bi. Me de eye de ni ya ni de na. Achi. Ya cha. Wow. Utiricho. Oncheda. Ni na ba huna wi na ba ya ka cha mimi di ewu ya no. Na di ka ba fa nta turo to. Papa. Para na hanwa bede. Bedai. So that one thing. Echa se mi me fie. Ria kwai. Me akura me da me nai. Adwendwe na na me de chia me hoto. Papa so so ampa se wa poan wo da hasese bi akura ke to bi kura be pie so efe. Akwa Pati me nye bi. Mati. Usa no koma ni dia me ka se me bo no ba se me pesi ka ni bi ama. Makonya bi aba. Ya konya we. Papa na se me so me na ma me ye me na me wa dofu. Me dofu bi na me susu ho kire no kwa na me se bosia. O se echa se na me se ne wutie me ma wuka nka se me dia femoda. Fakwa na mo fan hwe. O dia cheo. O dia che me. Ebi ya me ka papa se mu kire mu. O ye papa efifiri wo wanim. Wa na abete so akosi. Me ko kan na papa je me nsem. Na edo so kakra. Nyes ka keto. We die e wo se me ma me ho ya. Na o so aya Bodom. Ye komu mu bi no mu di bidi. Na papa nso de yanka na nanu manim no kura wo akoma wa ye mi yefa chese ya ho kire nyina mu da so dwen wo nwua ba so na ye me nwanwo se wo ho kire no bi aboa wi na unua wo susu ye mani bi na asase anko se ekoye so adwuma no eno ba ye ne ade wo so no nso mfa bi mfa apaafo nko nko hwe mfa yi nye den ntu ye ne de beka no wa so fa ba ho bra pate o papa me de mi hia bi fato wa na bi o be hia bi papa se didi ana kame ko ai no so ho
we dey just mkoda ni pakurase. Oh papa se dani. Oduma nkoma nhyira no. Ase dani ho. Ye. Ase de bien ho. Papa. Ese untu ani owusu ye hwene yenya ne kwan. Ana e ma kira de nchi. Ka nyumire ni na twetwe ho nkomo. Why? Ye. Papa sorry. What for no? Mami. Papa mi ehwen kan ye die yiwie. Ni nyina bobo be wie ya. Ebia be ye yukura bia no onya bibi ni. What? Wo kono ni se mi die se. E fa nkonko ya kwadiro. E fa nkonko ya nkomo. Ani no. Bo mo dia na gina so papa no. Na hwe hu se wo na omu nyina be gina so aye adwuma ne ntentem. Yara na no ma ya daloma. E fa se na no ma daloma ma ya dom. Na no ba ye ni. Etimi aso ye ton bi di bie. Na ye se yes kan shem. Esa se kan na fa na mkofa yo. Na no ma dom kranka. Me yes kan na mo ha nko. Ti mesrawo. E fa kwa ya gudi okura. Sasa da bada ho da asem so. So ye nya le ha. Papa. Mago jana kwa hivi. Na mbo bise si tutu. Kafra, ahane ya wonanti. Be jana kwa chiro. Ma ya de. Jana kwa chiro so ye jana ho nyana ase. O so ya Bodom so. Ele makoda nsi kan bi ama no. Chana ni so ye. Na ni be so na ni nso ma jana ho aba. Uni na afi na me be hwe nanim. Nti baba kakra na aka no so munya na mompe bibi mfansi so nyenye bibi ni. Why? Ani. Nti so ba wanya bi do ma no wa mfere. Sanu ka do wo ye du. Sesi ai. Aye jani mu acho. On dey so makro de. Chena ya ba mi e bon komo. So am fam nua ba asem ko a de a. Papa no pesuma. Papa suma de ya gasa asem no. Na fa nkan gu mu dodo. Ana wo sa. O su ti na ho so ya fa konya ta so na ya kra bone. Ana aka ni ku sa. Won sa me akwatena kwa so na. Akwatena ho akwa so a wo ye de kwa no so. Nu ya kam suma ho. Ne de. Ko bi ko chi wo kwa no so papa wa ni suma wu. Papa se me no ade. No bisa.